Shaman. Inia. Unim papa be afan chama Wontumi. Mini no pa. What is say no? Mati say dino kra wasesa wo. Wasesa ni dino. They say they were chama ubetimi. They say they were chama ubetimi o. Ubetimi. No issues there. Oh, then what? Oh, say abo kwaku. Abo kwaku. I know what baby. I know who say Kweku Annan. Wa wone ma na okwa chima na ojane man wa kire wo musun se oni ho na kom de wo mo a omunsun se bibi ntimi yo ma me bibia ntimi yen ana Kwaku beto se wo musun dakro no say musun na mabo so no wan wo wiase a bibi ntimi no enti so no nye supa enti mon sesa na munsun se bibi betimi yen bibi betimi yen Edna Coach Amansan by ni man adani sun ya omusun bibi betimi yen no say share me edoto mu hene de be na betimi me say me man mu bibi antimi mo ti wan na be kire mo say no mo say papa Kwaku na ba ha na say yesu no nya yensesan so no say pia Kwaku na be kansa me koche no na ma koche no kura ba ma we ne nam asisi akwa Kwaku si dunsini bi so anu si wo Kwaku na wo abekire me ma kire boni wo huri se okochi Kwaku na Kwaku ehuri esi fomu a apapai na nsunu mu dunsini no sorodo wakadua no so na wawu atodua so na Kwaku ko fa ni ma no se momra mehwe mo papa se o si bibi ntimi wo hu musu no ase no bibi betimi ebi na to ntimi no ne issues there anka se dem pa na one seven oh me so nim say sebe menye prosi ana menye judge menye investigator de mutin wo radio so eno ana ye nyina tie na de minimum democracy mu ne say se eto ensafrew investigative body to ensafrew say bra na assembly wo ho a ese obeyi ano dwirim die bia babra beyi ano a boko na de ho kọ na wakoka wasem no edane kwa mu se wonye ebone a se wo ba fie ba wa ebone nso a dede no anipa betu adi wachi yempre no eno ntimi enyi wo mfiri amane num so enti mete se ya frɛ no de dika na fa illegal mining ho ene ya frɛ o ena eno jama okoyi ebia no ena foforo so abase sika bi contract bi a waje a onye aban sika bi a waje a onye na ye sanche no ati 48 hours dura say ye ma obeli ana say ye de obekọ court ye ma obeli so a ye betimi aye no unconditional ye betimi aye no say bail conditions. Enti as ayifui yoko ze himfo na che no economic and organized crime. One mo che no 48 hours through ye yama no bail. Any the conditions ya ba say brabe ye satisfy conditions na kofi. We so ho atitrasem ni demonstrations so nka fahin. Na fe nyonom ni MPC kikiri empre ekotena ho. Omo titi form, you know. Enunti minhu deda na omo ye no nyina na menti ase. Na udi political party anim, udi kuo bi anim a
ɛsɛ wanam ontuo ɛne one ye no ɛtwetwe nipa ɛba na asɛm a obɛka nso ɛbɛtɔ asumu ame aka sɛ o asɛm wo yi a NDC for kan na NPP for kan de ɛtɔ asumu enti nyina nka bi mu awo na wo ka sɛ me de akoye sɛ spoiled child bibibia na o ma fam boro me de ahyɛ me motoam bibibia me de mama me wo yi a mesu sɛ akwara so pesu asu a de o kan ne sɛ opɛkɔtɔ tiri akwara bi pesu asu a kɔtɔ ti no pɛ na kɔtɔ su ni tiri na kyɛ sɛ sunu anu besu ebi ni de afenyo marking ni group form here no parliament no because ade a wo ye no mfa kwa mu e ka se Jáiled a se me mpere na mi sori afiri ha na mi ye we that's a kɔtɔ ti dan da bia o mo hwehwɛ so enu nti no dede no ane ye no e wo ho no nyina na me nti ase because ase bail no so nya reasonable enu nti nipa no so a wache wo no osusu sɛ ojaawo na eba sɛ wo dwane a saa sika no nti a wache wo no ebɛhye enti de meta hu ni sɛ sikadie bi fa wo ho na ye kyewo a wo mo calculate bail no a wo mo calculate no sɛ bail ukura na odwane kwa oman no moka a ye benya obi amanatua enti eno a na wo mo hyehyɛ sɛ bra betua sɛ sikadie a fa bail ebesi ebedi kaginamu so na se nipa no ye beli no kɔ na ya hunu bie mu a yatimi de ahyɛ anan mo se ebroso so a court na constitution no se mo mfa nkɔ na nka mo de akɔ court na court aka sɛ bail condition no ebroso inti court judge na nka set me ehwɛ tie we asɛm na ono afixe bail conditions no se mo nkɔ no ni we so na mo nya no enu bi ama na as MPC a wo mu didi ani mu nyina bebre wo mu na sɛ wo mu ye lawyers na sɛ lawyer se wo ni mra so o de atutra sɛ na be ka sɛ ma na ye abetwafo so ye nyɛ dan o sɛ lawyer o si ono ni mra so a na ye ne abetwafo ye a ye nsua law no bi ye so ye nyɛ dan Captain. Alo ya for ni brother so de na betwafo de. Na so enya de se mo to agum. Na mo so ma de akire bi. Enti o ye no bi ma sika so na odi ko twa oti wo ho a. Ese wa fo mra se na se mra no na mo to agu yi. O se obi o wa ho de ono de sika beba, we de konti ba beba, we de we beba. Enti society so enya no sa. Okay. Ye nyina ye so mra. Enti se wudi ekuo bi anim wankasa profession no so ekere se mra e na oye ho adwuma na wo aye mra no ho adwuma se ma ye ni mra no so a na kwankere ben na wo kire de ama o party fo ne omo akai mante se obi okobo journalist bi asum wo ho no multimedia la ma ono ye de na kotwere mu nso ono so o de besua nyansa se enti se si ya no Bono de mantese party for no ekobo twi wo ho ma no eno no obeda prison ho obedwene ho se ade na me nso ya chi mi Wontumi nse ya ja no se nka se ono so lead nipa ba me court ede na ono so amai eno na se utrase na odwene ho se mo se ye mfamra enye adwuma ana se mo bu se mra no ye hyehye ma binom na binom de enhye mrase a eno so mo nka mienti Chairman, apart from no na menim se bia wo so watia na say kwanya sesa nko ye waje contract wanye over 50 million Ghana cedis ye tuama no kwanya no wanye na international bodies bi so de wo ho age eye the case ni sana me so metete chese akwanya no ho asem de eye NPP no a wo mo wa Asante region no wo mo na be press conference ebubo akwai nu nyina ye de ama Wontumi contract a waanye no ye bo we so a na o mo age so waanye
Efiri ha kosi ha kwai e de ama Wontumi wa anye enna mu party mpanimfo yi so nenam se asumasi wadi bone no afa ne ho adi we yadi bone no afa ne ho adi enti se mo maban no na entimi emisa wo mo hwe na mutia yeye na aban foforo aba na oye mapede amamo a adenti na musan ko gyina ba bi ka se mokoko apai nyamo na muka se Wontumi wa diska nyamo na muka se wakoji ska se okodo abrofu a enni mukranka minim se di $10 million do abrofu $10 million do abrofu sesa na okoji bi wo se bank bi se o de kodo abrofu jama o mo charges no bia $10 million for the Kodabru. What the Kodabru? Now we my free me kada bremu 16 years. Ado bra besinde. Enunti sesa charges na wo mu nyina e ka no. E wo ho saa ampa. Na say omra na ye hwehwe mu na ye hunu ba bi anokre no that's why ye bone a. Na mo NPP for no na mo kan bone no. Let's just say mo ye nokwafo. Say ko hwehwem no onye bone so a ni tiri so na che say mo ana mo mpena se mo a mo ye ho press conference e ka say wa diska wa say party wa ye say no so na manda password daddy enti mi hu ne enti MPP kro no a wo mo na e ka say nipa na di bone na ye chi na bisa na no asem ye mfa no ko to prison ye bisa na no asem say be chechire mu mi anhwe na no so MPP for no abesan asori aka say yempene munya no na aida say wo mo de Ghana fo adwene e di agro ana wo mo de susu say Ghana mra no eye ebinum dia etime de ye binum ho adwuma na binum de ya ade hia Ghana mra ni wo mo ba nya sa so netie ntie no de on say Operation Recover All Loot no ewo ye manifesto mo ye de share manifesto num say Ghana for monto aba man ye ba we ni ye ba beye obi a wadi o man sika bia no ye be yire na age so follow me campaign no Asante region ho am Wontumi wo no me ka say ye ba no wadi aban sika ye be mia obo na wafe ye mia na wa mfe a leche say dura chirenti e be sa obento a wa piaba enti meka sadi nyina santima munya ne ye boy nsam mame se Ghana fo gidie ni se nsese odi oban sika na ana wo moto aba no so ma ye na ya ba na de enti a wo moto aba ma ye de ye adwuma mo se mo mpene kanu na Ghana fo egi tu mu a wo moto sa aba no ma ye enti ye ka se ebe ye institutional renewal so because democracy enye rule by men a rule of law so enti rule of law no chere say mra na ye pani ye na ya ka nyina including wo mo president no me ade nyina no wo nyina hye mra se enti mra no na ye pani enti say de mra no ye na mra no so be ye adwuma state institutions ye de obi adwuma ma no say ne mra de ni a odi be ye adwuma we de ni odi be ye adwuma nti say we weaken state institutions no ewie na ka say democracy ebe ye yi a oboa enye ye nti ne ka say ye ba ye be reset state institutions no institutions of governance ye be reset because evidence wo ho say bibi nkoyie enu nti de ye no nyina ye manifesto commitments ya no ne implemented there ever happen in the resetting there happen with judiciary front there happen the eguso ever happen with other state institutions no nyina no ebesi because ya nya let's say ya dada Ghana for teacher say chere de ebe koso obi eska wo hobi ade mo be che eno de obefe obi a ena make so no it's not about say PNC ni ana NDC ni ana MPP ni ana say hwan
obia we NDC ni no wadi bia ye wa homboa na obetima chechire o man say party bi mu fo nko ana mra ni wo mo na bi no so fa wo ni bia bi wono wadi bia ye wa homboa because we then wa ko e na wo ye wie we ya say u tua a car who begin from Arrést. Okay. Into tua Arrést no we are say na salary e da ye nim no na wo ba ye ba betua tie enti governance ya e koso yi enunum nyina no sa probity and accountability no ebe ya adwuma wo nti ye Arrést no enti wo ye appointee a na udru ba bi na bibi kire wadwena pajawani hwe de Ofori Atta ekomu no na hunu se betimi ato okra ye ntwen se ye bewie afri ansa na obi abachi wo ye nya wo aye bachi wo obi ya appointee sesi ya obumra so aye de mra bediu chai obumra so because sa na ye de chechire o man so obi amaye no sa o man no nyeye se watra so ajai na ti se de Ofori Atta akotran bridge see china ye me ha operation ye me ha operation num nema ye titi se enkomra no wan siga na biem kura na se bia enema amanfo ka se wanye no ye se hu skatua bi wo mu na odi akogu aburuchire na ote ho na o se o ma biem se wa fa o man no sika enti sa so a omra meya no ne hu enyense na ho nto ho se obia nye above the law so tia se nti o man we se ya nhwe se ye de mra ebe ye adwuma ye betena mu se ya aman ya ye nyina o mo de mra ne nokoredie na ye adwuma no ye so Kwame Nkrumah sha ase no o sheda consciously no adapto Ghana motto freedom and justice. Na ye ba ya fa freedom no nko a justice na ya to atwene nti say justice no ya restore in your governance no a de ye nyina ye bregu kwa o man no nko ba bia Ken mo ba den no beba no me lawyer ni me nchire nipa kwanya obi ko school de wa ko suane se obi di bone a kwanya fa so che no nti ye hwe o mo se o mbehwe se obeba because Emra OSP inviting the Karen no oso yare okosa no ho yare wa buchiri no beba okoye na mere no so ye no e no tro krata ba say ye be any surgery e no no adi date ba say May 6 obeba Ghana May 6 na twam osi osakoye surgery Office of the Special Prosecutor man akwenya watan ho atwen na wama sesi ai omo friend bi mu a ke wo say aha osakoye surgery bi I say or the surgery ni sa o ma o en se ba bia surgery woni padua mu doso maybe a surgery woni padua mu no etumi bi wo akoma ho ye bi wo achi ye bi wo show ho ye bi wo nti se ka se ye twen surgery ahoro no nyina date ya mfia na ba sokura na wie nti no enti busu mensia no out wa se ye be no surgery no enti o tran play mu ba ye be yi ne nsem anu san ko ya san ko woni tam a o tran se aye ne surgery so but omo enimra no me ja ma omo na kwa yo mbe fa so aye no omba ba ye so ya fi ye ni aye hwe wo mo se wo ye mra nimfo ne de wa atran ho a wo so ye hwe obi mra no timi diu enti wo koduru baabi na koye minua ni madam funi na nipa a ese etwe na so wo gya ma ne kwa kena wo so ye be yere obi because I say nyina ye watch my ye ho aha sabe meti ho bibi tichuma wo party no ma ese say nipa bi so etimi de yere me ye be yere o na saa ne ye no saa no a ebe ma amamu na akoso kama
ba ye ka se we nuani ye man mfa ne hunni na we de ye nkɔkye no we party ni say ensase a omo ka se de say menua okuja tonum ni na mo kyire we ya wi abansase we ya wi abansase we ewi a ye beba ho nso ya hwehwem na omo wi abansase no NDC ni wo mu a ya hoboase wo so mrakoro no abediu NDC ni bi abansase wo nti asase se no kro mo nya nduru ho da bi na se no obi fanko na se mo be wi na mache mo be go NPP o ade o pese o chese akrofo no nyina wo NPP mu ana da bi men ka asase ana ade na o se ye wi bi ego me se wo mo e won NDC mu e be che wo mo se yi mo hwehwe Professor Aremeyaw Anas on them Chema Wontumi on them no crowd de minua pa ayi Ameyaw se minua broni na ya bai nti mo o te se ya kire na ufili se usugu yam so se mra no ya adwuma nti na usugu yam ba se mra no ya adwuma ebi se wanti me amfa ni wunua hwanua na wo mo organa hwan na oni nua nti se ne we nua ni yenya no we nua ni yenya no we nua ni yenya no a ha bede ha behwam ha bede ha behwam nti ne anya kokote nwoma anyere twene no yewi ni nyina wo so house na so achi hade ho bede munyi mfiri mu ni pa chi bede munyi mfiri mu ha bede mu yewi se nwoma na sa ya twitwa nwoma no nyina nti na wo twene bia ya de kokote nwoma so enti no mra bedi nipa ne e ka se we firi mikrum we firi ha munya no we firi ha munya no ene ye nchi obi a enti ebre bia na mayire obi a mede mra edi no na mamfo aba mi krom himfo aba se we de na ofiri ye krom na una unua no na una ugina ha ye no se nsam mi bisa se ye krom ho police station ni ho ana na m se ebi wo ho am se wo mo report to me achi nipa wo se kwa ho no ya na achimfo na be report to me achi nipa na se dagatifo na be report to me nya se kwa fo na report to me achi se kwa fo no enti police station wo kro bi ha so eno kire wo se uni akura di boni a se o de no ma police na ye ne ho adwuma ya nya no sa amamu enkoso because justice and the foundation of nation building. Honorable, one city levy who has a maba. I baby, Obia Chedi, which the movie and Tiasia. One city, yes, they are called to Petroso, they are to diesel, so I wine. Then I walk home. And Tiasia anything. There's a many President Mahamadu. Nkame twɛn ma NPP fo aye demonstration no say petrol bo na ho no wo mompe so ho ya disisi amanfo nti demonstration no ko na wie ya na nwumre no ne di petrol bo no akoba bia na NPP fo ye beto so pe say we listening government rather young. I'm sorry. Because I didn't know you 217 per liter. What's here? They are as low as 12 Maybe crack on 10 star 10. What's here? And no yet Okoya who demonstration. So per se you 17. What do you know? It's the uncle there. Do you Yanaka? They are 17. Let's just say, listening government, Yati will be asked and prepare demonstration. Maka Yati at the Bay Juma. Because at the Bay and Ajuman said me. Moma Boka billions. A war energy sector. They say more year a pricing electricity pricing formula no. Sika na mo de to diesel
any crude a yɛde power energy ayi no bi no thermal plants no bi no ɛno ho ka kora de mu mfamfra mo formula no because wo di ba mu a yɛbɛka sɛ wo bɛkɔ election enti electricity tariffs akɔsoro yɛbɛto ati amenti memfa nka ho yɛmu ngu hɔ obi bɛba bitua ɛna ɛno bɛyɛ sɛ 3 billion gu hɔ ɛna deɛ wɔso a yɛ 3 billion no da nkyɛn no koraa no sese ya deɛ yɛ ran no koraa no osumi biara wɔ ɛka bɛyɛ billion so ɛwɔ hɔ a ɛba enti yɛwie so wasan sɔre abɛgyina hɔ sɛ ai wɔn sɛ yɛfiri hɔ na dum so ɛba na ka na ɔbɔgu hɔ no pataku kɔ na si fie na ɔkɔdi bɔne na ɔdwane firi hɔ enti obi firi akura na ase ɛbɛto no na ɔse woba na de asɛm na wɔn ka wouldn't the wire go. Yɛbɛto akwati fɛ woba na de asɛm na wɔn ka na wɔn akyi deɛ woyɛ no a na yɛka so enti ɛka gu hɔ ɛno pa ho a saa millennium challenges kasɛm a moyɛ ɛno so yɛ mpɔmpɔ da hɔ yɛnyam kɔɔ ho koraa ne nyinaa ɛna saa importation of cables no nneɛma a kyerɛ sɛ yɛnhia koraa na mutumi import gu mu saa ɛba yɛntumi ntɔn yɛntumi nklɛ koraa na mugu so a mo awɔdo contract a yɛ import bi gu mu sɛ ɛno so wɔ hɔ a ɛsɛ ɛbɛka yɛnya nkɔ hɔ koraa yɛpɛ ɛna yɛtira yɛyie nhyehyɛ papa nti ama dollar no a yɛde ɛkɔtɔ crude ne ade no dollar no boɔ aba fam ne boɔ ba fam yi ɛna ama because saa exchange rate no ɛka formula nneɛma a yɛ consider crude oil no price exchange rate ɛnum nyina ka ho ne yɛtumi determine price enti dollar boɔ yi ba fam no na kyerɛ sɛ briefing space wɔ hɔ a yɛtumi te petrol no so na yɛte so na yɛkɔ ne yɛte so ne yɛkɔ ɛne aka sɛ petrol yɛ 17 aba sese abɛduru bɛyɛ 12 yɛwɔ anidasoɔ sɛ ɛbɛsan akɔ fam biem enti yɛmfa 1 cedi ɛnto so yɛgyegye a yɛde akɔ akɔtua ɛka no nso a mobɔɔ no wɔ ɛnkanea ho no na ɛnkanea bɛtumi anrane petrol sɛm bɛtumi anrane wei bɛtumi anrane a ɛno bɔne a yɛayɛ ne sɛ anaa saa 1 cedi no sɛ drivers yɛwɔ ɔman yi mu ne passengerfoɔ nyinaa woka sɛ wɔn nto abankyew su sɛ Ghana nkanea nyinaa bɛdum na petrol boɔ bɛyɛ 5 cedis a wohwɛ adeɛ wɔhe na nka wɔn bɛtwo so driver no kɔ adwuma ba a ɔmma fie ɔyare kɔda hospital anyɛ kanea na yɛde bɛyɛ no operation exactly ɛno nti no sɛ wonim ama mu a ka sɛ menim ama mu bayɛn deɛ wɔn yɛ no te sɛ deɛ asif sɛ 1 cedi no yɛgyegye a na yɛde akɔgu president Mahamadu Bawumia yɛgyegye de asɔɔfo kanea no so problem a ɛbɛma Ghanafoɔ anya kanea a ɛgyina so na yasan anya petrol ne boɔ ɛno nso ɛyɛ manageable saa na ebu ɔman nti ɔman no sika a yɛde bu ɔman no ɛyɛ ɔman no mu sika na yɛde bu ɔman no president bi ani magic so ɔkɔfa sika bi afiri baabi o but sɛ obi bɛbu man no yie ne deɛ wɔmu no yie no ɛgyina wo priorities sika no nie ɛntimi nso biribi biara enti deɛ ɔhe ne deɛ ɔhe na wobɛyɛ no kane na deɛ ɔhe na wobɛma na twɛn enti aban a wontimi nyɛ saa prioritization no ɛgye sɛ wonya aban papa na yɛn deɛ nim sɛ energy hɔ no kanea no bɛgyina so no ɛyɛ priority
petrol boy a priority, but ye try ye anya baby aso ama petrol boy no e ba for mo anti se bi ye betimi ayi bi e de akosolve we ni anya petrol anya kanea o se enye de a e che se wo bo no a o ja no ho no na eye meboa 17 no Monko ya mu demonstration ade a chia na de ye say we are a listening government ye de ade na ko 17 so Anna sabi yenu anuma driver for na nka omo ekotum futuro agu omo ani so say they say 1 cedi no ebe ha manfo 1 cedi be ha manfo passenger for sabi previous and omo num petrol passenger for num petrol no aka say petrol no boy identity passenger for ha omo the passenger for ye ne say obetra car mu a ahyenti adobo ewo form simple say so ko form Enna driver so ono taxi a eda petrol no so no enye no ne ha no petrol bo a auto no ebe ko form ama eno ebe ko form ama no enti se taxi bi wo ho na stay petrol bo no ko form a wo say driver nko demonstration say on demonstrating na bo no san ko soro ana ya de to ato so ade ne ba form ba form wo say chenchina ba form kura ato no de mpese yi free so enti yenyim free so say NPP wo na sa ato no say eni ho a okay yenyim free so na ade no san ko soro ne enti wo hwa enti asiye nim na afi so unim de ye men tan kura wo sa NPP fo ne ye we hu ne say da bia wo mu jaka wo ho yen ya ba bebo yen belt ni akwa akoreti sa ne manoa eye se ne ma tuto na kwamu a ese gala we monko ne yakotra ba bi na o mansan ba na o mansan be se ya de no abruka na bu ho ebrebi so ya dumso no ba he ne ka se ye ka na eda energy sector institutions no mu a ewo ho no eso enunti no sector bia ewo challenge ECG ewo challenge VR4 ewo challenge independent power producers omu nyina ewo challenge enti ba bia aka wo ho na omu eye transmission omu greatco eho so challenge wo ho na e ka se ase nya scat once kura no a why de ne ntu aka ne utua baako no ntua baako a system no nyina enrane enti yempeto obi na sika ebetoto onumu no bosomi bia na ya chiche no according to some formula great co for nya kakra ECG for nya kakra wenmu nya kakra ena yebu nkonta na eka se energy sector levy ya de ba ya bu akonta hu se emfie num pepepe ye betimi ate sa energy sector ka no nyina firi ho eno ne ka ne de ba nti eno ne egina so approve esla no e de to ho nti esla no am say running for I think 2 years pay or so ye free akonwa so now all these energy sector institutions because of impact of esla no na ebia ayi balance sheet ayi blue ya ka accounting mu blue a chese emfaso kakra wo ho red ya na chese kada ho enti e free so no na obia wo blue kakra ya chese enso de ba ne nim se anamo wan ye tu no ebebo ama ye energy sector na gina ena ye ko yenso America forecast say won be ma esika na yemfa moa ye development no millennium challenge no na ehe na yemfa nkono na e ka say ye energy sector ho na ye bottleneck ya hinda ye economic development enti no sika omde ba no nyina $500 or so million ni nyina no yem pumping ko energy sector no
ne fan strengthen energy sector no na enu gina ne nan so a all other things factories no ne manema nyina ebekoso enti na ye target eno so ye ho nhihye ya nwie ne efra konwa so wo mo ba o abode sika bedwa 500 million o ma jedi eno na wo mo koye ya wo mo form companies ni Bawumia no koye ya ho asem edru ba bi a America for no ka se na mo ye no de a sika no de aka no ye mfamba eno more than 100 million America for asanfa o de be che kwa onye bosia o ma se sika no 100 million na ma 100 million aka no ene akire no ebro 100 million o se mafa ye diskache mo kura munni mun kontambo se mo be ya manfaso abaso mo chiche didi a eno so ya America for taxpayers money a mo hwe wo mo akonta so yi enti na nka ye de bremo na se ye de be chemu na mu hunu ye de ayafa ya de se si aye guso a ye de opani Trump yi edi hu nkomo se abaya sesa enti de mo de che ya mo ka se ma ye no ye hihye sector no mu ne ma yi enti ebe ya nka esre mo amonsan fa meche na eno so meso ya sen na intimi na ne na se Trump obe de eno nti o ejenundi ujinidi enti mo ba ye beto sa de so kama mo si o sa na tie de a ye de sa esla no ebekwa akosi awowa ne de agibosia de abeye bibi foforo na mo de sa foto no kosi awowa se bosomme so na se sika bi ebebam bia no mo de kwa akotua kafo no kwa na se mo ye no kra na sika mo de kopeye no mo de betia energy sector ka no a se nka ne ahu se mo ya de yatimi diska aba yanim de atua ka na afiri ho enu nti energy sector gira ne na so ukoji bosia no a ama energy sector ho kra na mo de koye bibi foforo enti Ghana fogu so a yetua saa esla no a wo munim se yetua de ate energy sector muka enso eba na ekotua ka foforo bi wo ba bi ena ma saa ka twitwiri die nyina mobo agu ho na trom okwadu mo de moko eno na ya ba ya si no yemfa wansi dinka ho ne enane ayi no na even ebe ya minister no kura nkope kwai bi so na yentua eka na esla no modi akọ di akagiramu no yempe kwai fufuro bi so ntua sa aka no na esla no kura meboa na intimate energy sector ka no mfiri ho no osi mukoko apai nti wa wase ya de no uko ayi atifi eko hunu nsu a no aba nanfo abebisa se na de na asi anoma kokone kone why pataku edura kwantifio no yaro obisa se mo banande ya fa galamsey enwie mo betumi a fight sure kwanya ye de nam so no de gidi se si gina ye nanso ne e pursue no to say de ya plan no a ye be fight da bia meka in fact o hwe me interviews so amaye consistent no me bottom line is say sikanu tuno ensa se eja itu se oduman kuma ba ade no ama wa japade obia oduman kuma japade wo na saase so eno ena o de dane na economy o de sisa ne shebrem so enti yene ayewo kwaye mu se kwaye mu mfidi a yesum mu mpetebie ne ayi na eno ana echi didi ho wati se obi te kwaye mu a adwene na odi omuso ewo pano no omuso didi eponum enti obia ne babia nyame de wo ahye ene niema ewo ho a obetimi de aba obra no atena obi ase na countries a wo mo ye smart no wo mo eye nhihye
you bet me a dear regulatory exploitation of our natural resource no. One, now you're sustainable. Say we do the akko nchirima beba betubi. Two, I said the side effect be more than the benefit ya eba. Now ubetimi aya ehia aban asede ne say oye strong, fair and impartial regulator. Oye regulations ya emu eden a yegyina so e di regulate sa sector no. Ente sa sector bia aban no be fail in its regulation no. De ohunu galamsey mu eno an ne beba ho. Mame me bobi now. Bobi na me here. Timber sector. Because of your poor regulation. At independence, there were more than 8 million hectares of pristine forest at timber womb. Kokobisa said ne akasen. Yeah, can say 1 point something million hectares. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.